Abo nonsia SOMPA 106.5 kasafidie asunye ana ayo December bosunda toso aduonu miensa afempem yenu ane aduonu nom Ghana national mama nyina moachen ena so yeda Awurade aye yeguso da boaboa ho se agenkwa no na wo ane mu nsansam ye nyina adasa yebetumi ade bi amanwa ye hye so ai se wokọ asante mantamu a ayo SOMPA 93.1 ayiko afabi 100.9 kumase krono a afai adamfo radio awo Paris France abrochime mutakwa SOMPA 101.1 takwade ayo SOMPA 103.3 na shanen so sa kwata chimana wobetumi atie kase boy live ebra wutie SOMPA 106.1 sunyane ya 98.9 and afin kwanza 90.7 doma 101.3 omanfo ye woman kasim afabi wa kingdom 106.1 afrayo double live aya join ye and na kwakwa ya benada sa no nya sanketo makura and some dodo no a ane yakruchira yade agu apaso na ye baba wode amawo na SOMPA FM eba no neni animu no ebi ene se Odumja adwumakuo no ebo amane se wo mahyase yenhwehwemu edi afare husemu a efiri asantemantemu bae nam soma enipa beye ensia wo mohwere wo nkwa sanso ana asoye hwe wo my Ghana enkoda ane asetena mu yedie so wamso ane mpanyufo bi atena se atokese Christmas yi ade nsai enode atuja Oman hene ye wo kwaman kese ena ekase wo kyerese ebakro nketua mu mpontuo ene eho enhyehyeye yade se ne man no womso abon hu modin ye pa no sebajane ya wogina modem omanfo wonsa wo madoji abato mpeso so anso akasa wose ne obahwe sane ebe ya ne manfo ho beto wan mu ye papa titiru ane ayaresabia emu nsensem na abeto dwase beach bi e wo bondi ababeto dwase enipa binimo womso ho aka wo honom ya eno no eye bebo so me kakra enie na sare hosemi no esi omanfo ye te oman no emu nso womo ede ensema hodo bi atodwa prosifo nso abamu a ebi eka we ne mo ho na anopai ya boaboa ne nyina ano se ye kase bo a edi kan a ye de eba besomo midin ede AGYEIWAA ASARE anopai mene AKOSUA AGYEIWAA-KODIE ADWOA Afei ebusua ensem no enchiremu ankasa enie Odumja adwumakuo no Ghana National Fire Service for en womde nkratai ababonti a womo ebo amane se womo ate ye no krese enu arehusem bi esiye ewo abua kwa menhia ya eno no eben wadoma hotel a ewo asante mantemo namso ema arehusemi nipa ensia ena wahwere womo enkwa na akoda wadi abosome enan na ono so ekasa ejahihye no ho bi na nkratai mu no womo se womo de ya konsem ema ebusua womo ahwere sa enipa ensia no se enye womo nko na ahwere ade oman Ghana nyina na emom no se ebenwa na uti ne yie enti se de womo efa wo yaw mu no eyade se Odumja adwumakuo no womo ne womo eche sa yaw no na enchemu kakra wo ho ene se eye 7-bedroom self-contained residential apartment bia na ye kire se owura bi efe no kusi abayi efie no ne dia na Madam Mary sewa ene nabusua ena etisa efie no emu na omo ho no mo anajo ene wo munya no entie se eja ato efie ho no ampampa wo sesa wo mnioma koye no na chese eye no kresa sa ko na wo munya ye no bibisa esi enti wo mo fra reinforcement kura fi twede fire station ema wo mo beboa wo mo so ye beya eja no wo mbetimi adum no entem nanso wabra wo mutimi twitwa bogla proof ne niema hodo ya na ewo efie ho no kopie mu ewo dan no mu no yade se na de besi anya si awie enti wo hwe enkrata ye Odumja adwumakuo no wo mo de baaye no a wo mo ede kokobo kwa momanfo nyina se yade a bambo ho asem no ehia de na mom se efie a
ubesi na bambo asem tiri yede enkonson ne nade ne bogla proof ne kyese ya ye ne bare ya wuwura ho no kura enye yedie won be stress ada woro manfo enhwe no munya hweye e wo saade no ehu afei nso se ebia wo honom na ogya bi ato baabi anase hu se wisie bi firi baabi ba na behia fire service for mo a na entem so wafre 112 ana wo mo number eda edwa so 0302772446 0302772446 wo meje so na wo mo aba na wo ma behwe ama bibie timi akonkan ne krakra mu nso wo mo si odumgya dwumako no wo ma ye krado bronya bre mu se bibi biara esase wo mo di gu akwa mu se de be ye o manfo bambo nsem ebetimi agina ye no wo mehwe no wo ma ye ne sa enkratai Owura Peter Adai ya oye divisional officer 2 DO2 Peter Adai asantemantemu wono ne dankita hudi ano ema odumgya dwumako no wono ena ne nsa ehyenkratai ase. Constitutional Review Committee and not at the one monkrata koma mampanyi. Wama ya bejoko sonko Ghana mampanyi ye Roger Dramani Mahama epaoye. Sa wano manfo ni nkomo wanye nkrofo adwenkyere emfanfa Ghana ya mamran wa yede aye dwumano ensakraya wodo bia ewo se ebamu. Na enro na report ni nyina no wom kobo akire ade mampanyi. Na efa bie no wom susu se Attorney General to me ye kita no enka yempone kakra enfama Ethics Commission na one more antena sesan ye baye na kata shane proye dwumudie kankan enne nneoma wodo a ensem fata awo mamu no sa bedwoko no emum betena so na one more hwe na atumi ama Attorney General asomu adwone wo sane ye baye a ensem wo ye bege dia soso no sa ensem ni mum eno no mum betena so na wotumi ahwe na ebro bedwoko no koye a na wode sankrata ne mamampanyi na wo kire mu die Ghana fo binum susuo ana sane ye oman ya mamra na ewo se ye no no wapanye pa ya committee no wodi animu Professor Kwasi Prempe wano anansam wati sei wobo mu chairman panyi. Civil servant being Attorney General, we think that raises challenges when it comes to prosecuting political corruption and other issues affecting politically exposed persons. So we are proposing an ethics and anti-corruption commission that can be cobbled together from some of the agencies we already have. So SHRAJ has some anti-corruption work, not prosecution. We think SHRAJ can just focus on the human rights and ombudsman work. There's plenty of that for SHRAJ to do. So we will take SHRAJ's anti-corruption mandate, couple that together with what probably the OSP and other agencies currently do. I was away a Constitutional Review Committee. Chichanani Wadano, Professor Kwasi Prempe. Now I shamudia be a woman Ghana emu and Cramantamo ye. Aswaya Shama and Kodania Setamu Yedia Swa. When Monya for Dr. Agnes Namumolate Edianimu, and a one more ane Aswaya Woodwa, ya one more a share a footwounds and some so rich senior editors are. One more a year ma at Tanasi Eshiai. Now but turning in ano I say. Ebra Adru Sway a brush on Quaya was ye Kenya ma. Nayama Masun is a sabio one so. But I would run near my one more year my canimuno, as some were may be papa, and I'm so I'm a bra one was share no. When my young for Agnes Namumolate attitude ja etrose, Sunny a mason bonosana Ganaman Penny, Yera John Dramani Mahama, a hian was so about Wama, na afe walking a woman am sunti, my woman may be a mu one my bum, so one bachelor one my drain at the Afghana, Yempunto so. Na Ebrona Sans Yamudi Equasono. Yamani Bonia watu and Crafting Cramantemu, Nana or Ponchichuno or one more. What to yankra edibasi? The issues of gender as pa, and then in reporting the issues, no, because efa obi abrabo, it goes with a lot of emotions and emotional attachment, and efa obi sudachi no, you have to be a bit more sensitive in reportage. Inti mishiomo ena miniomunya kitahudi. Afide kwe ewiye sa ayonkofano. It could have been better. Inti miniomu ababa na ya share jumedia ya yedi ewo afini munyina na yenhwe say how can we enhance it, our engagements with the media, especially man or more media mono senior besi our enhances our relationship no na yedia save Ghana for as mandated by law under the Ministry of Gender, Children and Social Protection. I was
yɛtɛn nka yɛ soɔfoɔ yɛ wɔhwɛ ma nkwadaa ne asetena wo yɛdie soɔ Mame Agnes na Momo Lati. Na enhyemudie ye etwa to ye council meeting afi edie na akoso ewo mfifi mantemu nam so ama ohempopra o kwamankese na nanom atrankonwa okakaben aidan ando ya wotosu edu enso ede atu dwase ya de akwamankese man wo metimi aye wo mafamudie se kronkuma mu empuntuo no ebetimi akoyie na abura sebu kwamankese mensi no emu ena san hyemudie yi ekoso na eye nipa duanan enum abedwako ya wo assembly num ne kosa enhyiamu no a electoral areas ahodo beye miensa so nyamu mfasodie nana amu abekwen aban ya wotoso edubaako eye nifahene ewo kwamankese wono ne gina wo hene no anemu ede nsem kakra etuja Baby say why registration na into all the nanum na why the custodian of the land we form model obey registration ama nanum so yetumi ya organize the emprofa wo wondom na wo fie ama yetumi ya more assembly members were electoral area but on them them it's a within fee electoral commission we will sign it no way registration na ya nanum ayo kwamankase traditional area ya kede say dominant sola mama yenya more members the mayor kind of Kamankas in the Nanum, yet team up there. The session guy obey or the woman man, the Nanum yet see, need to be organized, yen, Kofa Wolf, no war, Lumina, move that feeling to obey. Yeah, Kamankas, you are using there. Is to see them now, oh yeah, I'm brought for once and the whole. Ene ya yekotie ye eye nana amua bekwen aban ya otoso edubaako kwamankese ni fahene enono enu achi onunyamfo William Akonto ya wono eye assembly member ewo ayedu electoral area zonal council chairman enono wono so ede kakra etoaso so assembly member so na wenya enyanso bi akyere nananoma oka assembly no ho to the letter ba ye befre no na ede na atrase ya hwehwe ne ntia odi se dwumadie no ekyere no a ne dwumadie anso nanan mesase dwuma ye di nyina no ye ne nananom ene dey wo district no afen so ebi ana nananom abadisi ho wo eye ene ya yekotie esesie yi eye William Akompon wono na ye assembly member ewo ayedu electoral area no kro yanso na ye zonal council chairman ewo abra sebu kwamankese wamane boyi yensentwini erikanan ene de bai on monyafo Frank anodon prayer mrasebe jani awon sawo madroji abato empeso so no panyipa dia so abofomu a chips compound yi wan basha se SCB ewo ne empeso so na ebra wo panyi ko ya na won mo edisa dwuma yi ena wo kire mo se nada ye so no de soso pa ne drumra bi obi kan ye abo sikanti na amanioma eya kachi afei se ko ba no se aban no enta besikan fa ma wo sa no a aya na mrasebe dwani wankasa no wonsa no aya na entimi ensoso saa enu nti na amanioma atwentwen na so na so nyina mu no wo hwe no mu kwan senton kwapem sa aboso miensa enru no na sa chips compound no otumi awie leso pepe baby abo mesisi menya baby ambo mesisi se doburo haya gakope wana me kope me kura amabo me kura metiko na eba ne sign na the most populous electoral area na one chip compound kwa mu ni bi na ni bi enkai nyina ya wo na the only chip compound near what then na wo opposite blue sky and require container near the chip compound meaning say sumi ade na da wo ho yeah but that notwithstanding pani person to be kan makuma mu say basic chip compound electoral area ha ana ebini and that's the whole constituency obedience is our company that is what I want 4 months make a chair mo say na enu achire no ana wahene ya wono ewo dobru nana kwame intiri ya wotoso miensa nana so de nase ema wono abusi dobru man eda wase dobru anyfo eda wase na yade se de ba ko a yade tu enim close de awu na se agro de enim a ya na youth no amo pensan ene ne ye park no mesrel se obetwa weni afe park no a complete na eden amaye na youth no benya baby a ombedi o magro eden ewo yade wase pa minim se we nso no dobru so nti ebenya police station so ni na ebefu nsem na eden aba Abusia wai ayo wahene ya wodobro nana kwame intiri ya wotoso miensa ani yete nka no SOMPA FM for SOMPA 106.5
106.5 Bronya Kasiebon Emua Ena Yijine Nana Kejo Second Limited Yada Wasia and Sanda Wakuraya Ababa Pemse Nasana Dwa plywood building wire cement iron rods de one Dana Bemu Ebusia Wakwatinu baby Abakobi Abachanko so sanse Nana Kejo Second Limited de Nenyoma ye papa na uyi ni papa no kwa to nchen so na nimu sa tepa ya enye asim kuma Accra kuma sene branches ne do so mo frey 0204 345 040 0204 345 040 2074 yeti 74 ye no modra ne ye no madupa edupa abeboa ye na new year yimu yansan fa yade nkonko wuramu yasa Christmas yimu yiwu yade nyina faguo emfa yade ansan so nkonko wura new year mu 1st January 31st no a no wahwa yade ne de aguo na new year no de ahoden ya pomde pa de awuram anonti na ho akwakwanya se wasa 2074 T74 wo hyase so wo nunum bi nananom dodo yi a wo eboa wo ho pan de free yare wo ahodo ho esa boost immune system no ema nya hoden 0246073498 0246 073498 Midima for about center near Dr. Time da so yet also near sorry power by ye stroke kwa sisi yadi adwane ya poso ne yani nyina kwa awo mu nsem away 0244774282 0244774282 Accra wo pokuase mayira kumase wo bo kwa gogo one government school no na edi enhwani mu afei SOMPA chade nso ya kanfo de amawu abusuan hyase ne to na mon ya so de ne ya boso mpa ye de na abenya eyamo eyanwa ana sadin bi na abenya de aba tintomatos ana toiletries entoma ntadem paboa bibia de baba bia ye baje na ya dawase SOMPA branches awodu ne nyina no wobetumi de akyede yi akọ na momo ye sika ya homa ni 0598 559802 0598 559802 edini ya Tarawan Media Anasa Blizzard Foster ya jira weso ni ya home so ya ba ya de mono nsem ebetoso Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim sesa ye prostate na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby adjujo kidney problem prostate de endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic wo kronoma bohia na Accra hanso so de wo mu ginamu ankasa wo spinters bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia ebechiro for endpoint wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu dem fu ewra me pacho bra na me hwa de wo bag bra aden enanso biem time eba me hye ya me ka se yi ba kwin ani wayi mi ensen bra sanya time eba me hye esia gyimi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofani nyina time eba me hye me ka se me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time eba mixture enye enunku de nanum oto a wontimi anidie no time eba mixture duro no ene ye ma wo oba a wafa afuro de o ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na em Fre 0244417669 Kayo set time no time
herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agye adwade nkratoa yi ato tontonte yennom nsane efa adwen ne efa adwen mpa say na nanu nim se brebi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple T74 abeye aduro tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene esi nananom dodo so se de na dodo bua ma nananom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebo nipadua no emo immune support enti obi onum bie no abrebia ne ho denden tonti na 74 yi nso yaye ne se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankafi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 se mennom tonti na 74 menya hodin mennom ne dabia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoden ni apomuden kwa woko pharmacy ana ba bia to no bia ubenya tonti na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 05016289931 and 0246073498 FDA agi adwadi nkratoa yi atom Eboso Duma Fest Festival 2026 Afinso 2026 Duma Fest no Eboso Yeshasie January 2nd 3rd Ekopim 4th 2026 Ewo Dumasia Stardom Sunyane Dumasia Ehobeye de Bruta Brabe witness the Ghana's finest artists the likes of Kwaku Smoke Family I'm Rado. Me I see me penipa. The sounds why I see me did. Win the shade. And I cannot deny it. All for you. Now the legendary Ophelia live band in Super Wosono. Sponsors 21st Clinic, Down Delivery, Box and Bottles, Jace Ackley, Big Drop Agency, Cowbell, Twisco, Holy Crest Block Factory, Black Lounge, Isbeth Hotel, Sheila's Executive Hotel and Lodge, Media Partners, Sompa FM, Sompa TV. Nasada no, obi bi your person beto adie no. Ombebu kutebo, sika kuma bi eno betia. For 024-188-3559, 024-188-3559. Duma Fest, the pride of the people. Duma Fest, where culture comes. Duma Fest, the heartbeat of Dumasia. Feel the celebration. Sompa TV, Emma Aketiapa. Emma Aketiapa mpa yekowie kase no ewo amanone na Australia mino emu eni yekwe Bondi Beach yechiremu esebeye kakra enie ena attack because wo hɔ ene explosives yi bi wɔn kototu bi ma enipa beye edunum wɔn ehwere wɔn nkwa eye busumi December ne da na etoso edunan ena sare hosem no esiye na woyi nipa dunum a ehwere wɔn nkwa na ye kyerese mpempempempem nso wɔn eprepra ye pa na nyasem kuma na eye nipa binum ene kototu tuo wɔ hɔnom ema sa are hosem no esiye asem no ebeto dwa no sesi a empenifo hwehwemu a wɔn aye ede kyerese sankrofo na wɔn tɛkyere wɔn hyɛ datena hyehyɛ ye ne bɛyɛ bosome ahehenie no wɔn hyehyɛ sa attack no ɛwɔ beach ho na Navid Akram edi 24 years wakanipa ya kyerɛ wɔn no entansa aduonum enkron 59 ɛne yɛde abɔno a awudie ɛne sɛ yɛtete wɔ manfo no nyinaa ɛka ho ebi ɛne wɔn wankasa so ne papa ya yɛfrɛ no Sajid Akram wɔn nso saa ara wɔn nso ɛka ho bi ɔno kora de polisifoɔ bɔdi tuo ɛwɔ wabra saa rekosɛm no esiye na wɔtwe mu ɛne wɔn de bɛto dwa kyerɛ sɛ saa deɛ na ɛkɔ so ɛwɔ Australia man no emu no deɛ ama ɔmanfo ɛte hɔ no wɔn wura ho mu yie paa ɛsan de ehubua aba bɛhyɛ mu sɛ bronya bre yɛ ɔmanfo nyina ni agye ya wɔn ebo se no ɛba ne sɛn ɛna bibi ɛte sɛ esie enti CCTV mfonyini a wɔn nsa kan yɛ ɛwɔ saa empotem ho wa bra husem no esiye no ene nam so ma wo mkɔkyere saa enkrofo mienu yi na bambofo e wo man no mu ade ato dwa sɛ wɔn bɛyɛ de obetimi bia sɛ de bɛyɛ asomdwe ebetimi eyi ne ti
ewo Australia mino emu ewie eno so na yegyina na nsama hodo anopai yeboaboa no edebeso mo se yekase ebo edikan no yede nyina esisa fei na waka ye ho a ensemo yede bai na de dimu akoti ne bi ene se odumja adwumakuo no ahyenhwehwemu ase ewo arehosem a esi ye wo abuakwa manhia nam so ema enipa ensia wo mo hwere wo mo nkwa Sanso ana Constitutional Review Committee ampanyin for ade aba ya wososo bribidi amaban se Attorney General tumi no yampone bi Enformal Ethics Commission. Oman hene ye owokwa mankese ede atudwa se wo matimi abom ho modin ye passe de beya kronkuma mu empuntuo no abura sebu kwa mankese mense no wo so de wo ho